Orofo enesuso da foforo ye da wose se waje bre na waje akunwa na obehwe odifo akwasi antwi na wo ho ba bia megina nsuso ye ba bia ye be kan se adwaye ye adwaye na se adwaye ni dia na bisa se eden na me be ye wo ho na adwaye so den kra na ye nya wo ho ne ameka cha won se mempre wo ho ade bia wonnimu a wo ye no ise me boa wo minnim nti me boa wo ma wo uhu adwaye ya ba bia ni padware na ye kɔ hɔ a ye nko apɛ ne ye kɔ ye ntimi fa nipa miensa se obo nso obi ni obi dware a ada se ye ni kum ana eye ne kanchema ma men kan sa akan kasa me eye ne kanchema na eno na obo nso ne me gina ho na mesere se memmenye wo hi mempre wo se me kire dwaye asem me kire wo otena bi wo a wote manta bi so nua bi wo sister bi ati ba bi enye sabri no me kire wo se to bo asempre wo ha ya attention tv wo dia ne se be subscribe channel no wa like no wa share no wa pin video we dia kuma obi na na ye wonnim ne ye be ka no wo wa ye mfaso nti sabri mempre wo ho ma me chia me ame me hema Queen University Foundation for ma me chia mo telephone number wo hia mo 0548302985 afetie me odifa kwese ntwimi a me no baka se me number 0553 401462 0553 401462. The next line is 0543 4191 60 0543 419160. Me pa cho try so obenya sa contact yin na bibi ni a wontie ni a me be kana se watimi afre na ma kire mu ana watu anamo na waba me be a me wo eye Ablikuma Agape William Street nti otika ni magaso wo be si wo eye William Street wo se somebody ni si wo William Street ana se connect be be afro loto no ene saa na ne ahwa be say William Street me wo saa lane so afa me no ma obeba na me ne watena se na wonnim a aboa na ayeyi nti orofo me yenkoje commercial break na yeba wo yabeto aso medase. Thank you yakoya yaba orofo ebra yesuswa wadware yesuswa wakurase no otimi gina public na yadware edware wi yenim ahohoma mo ba ho yenim ahohoma mo ba ho are be chibon se abo bi yefren kanka bi ana 1000 less na waba bo so na munsuo no na onum bi obon se empotroba ebenom bi na ye wo bi nso yefren ahurutia ono so ba na wabenum hunsuo no pesemena ehwiam Tvgh asemana no ahurutia epesa asemana ehwiam no na omo wodi agoro ahwe kora wodware no timi be kekere wo na ho na saade ye we ye de etie kura ase ne fi se eye no ma wo gina ba bi adware na me benya me huhum ni pai ana me hun se adware kura wadware ye we na wo hwe usapom si no kura watomra wadware ye we na wo hwe usapom si no e bia wa hwe akogu huhum me so ana abofo hwe so kura aporo usapom agu no so enti ye nware kura mporo usapom na emu ma obi be bisa se de ntina odifo wo be ka adwaye ho asem na me sere se emfa abufuo kura mpere ho nyi weni fro tobo asne tie hwe ba bia me gina adwaye ma me nkyere onyama bi efa wadwaye ni ohaw bi so efa wadwaye adwaye na owura me nkwa me kodware a me nkwa na me wura ho me wi a me dware wi a na me ko a special public bathroom na Ghana ha no ho obi wo tikotra bi fia na wonyama nyina sei na wonyama nyina sei public bathroom na mo yusu no me e wo sunsum a hwebe so wonso a wo hweme wo sunsum a wo so wo a wo hweme wo sunsum a wo so efie na bia e 13 rooms chema o chebi 13 rooms omu nyina ba furum no e mienu pe 13 no afo dware bi wa e ba akopɛ na nyina ko dware wo akosia ko dware akosia sabe wabu ni nsa hwade o akosia bu ni nsa kofi nso e young boy a o pagya ono so akogina ma ko dware me ba cho hwade efin aka kofi enti kofi fefe no e bia saa kosua no honhom abo no ban ne se ebo nyamagu enti mo nyina akogina ba bia odware na gina mo dware uwie wapie ko okwa anyama e kotia wo adwaye ho na e na afo asa ha wo enti wei aye nipa bebre ba ete compound house enti osema betena fie we mu maya me mmobra enye yie me pagya na age agu me sori ana ate ahwe eno na me pese odifo akwese nyankopon de adom me na ma me be kire wo afehwe adwaye na chi na no atete na wo fam no
atɛkyɛ echi ma obi a yato ne duro obi a bondua ɔde sra na ɔbɛtwetwe na ɔde kam mɛfin abɛn a wayɛ nkwan na wi a wagya gu wɔ no ɛmɛfin no tirie abɛn a wayɛ nkwan a wawɔ mmɛfi chaafo no wode titi adwaye echi atɛkyɛ na wɔ fam no pɔtɔpɔtɔ no a obi a yato ne duro asema me kan me pa kyɛw obi fi se bia mbɔ biti na meka obi sɛ enua anwonafo ɔbɛka kyerɛ sɛ adwaye echi wotumi yɛ de sayare hwade obi sɛ enua no mu ni mu a asɔfo a mo ti sunsun sam ase a wɔn bɛka kyerɛ sɛ adwaye echi no enti nipa bi a wodware hwade yɛ wɔ ahohom a hwade they take over ɛyɛ bathrooms ni ade wɔn take over ɛwɔ bathrooms ni ade enti hwade wo be fi se bi a wo take awie yɛ de saa de ne sa ne yare awie a me pa kyɛw wayɛ fɛfɛfɛ ne ho ayɛ fɛ obetwetwe because hwade nipa na odware wabu ne nsa hwade o nipa na odware no wawohoro no ho fi what you say nipa na odware wo to me different ɛna abedi fam ha o ha to me different abedi fam ha o nipa so yankopɔn de no te ne bɔ no nti yɛte ne de mɛfɛ ne fra ne de sra wa yɛbɔ odu ya ho betɔ afa hwade ba ko bi mu adwaye nsu na wo so bi wo odwa na de galon ahyɛ fam na abegum maame papa mo ma ye biom eye tumi nsuo ne si hɔ no obi a wo hwɛ bibia obi bi ahoho no ne amekan wo de wo party nie obi ahoho no na obi ne furu ahyɛ me kyerɛ wade ana ya poison obi arafo mo fa sansu no huru nipa no a moment kan ni nipadua se ya poison obi a de frame ma kyerɛ ade a wo de nsuo bɛyɛ se nipa na ho se de ye de sansuo ne nsuo de horo no ho a me pa kyɛw obeyi afehwade ye wa honhom a mo pɛ nipa ho nsuo o mo de ya de osunsum enti obi bia wo dware a wo de galon si hɔ na nsuo no bɛtaa mu me pa kyɛw wo na wo ma ho sika ekɔ ɛne ye present na akufo ade ka sika empedede sika empedede o kan French ne mintimi nka o se la pour laisser mon sika empedede what I say la pour laisser sika empedede no eno na me kan eni la pour laisser no mekete pour laisser sika empedede eti me pa cho me nware emfa de ensi ho enka se nsuo ni megum me pa cho se ye public bathroom se ya me pa cho hwade montwa fom mo for block stones engu fam na mo connect pipe emfa nhyem na nsuo ni nkowura fam enti sa hwade ahohom ebe sori abefa mo nsam sika because udware ye no nsam nsuo bibia wo ye bia waye wawohoro apie okọ enso onkoye anadwene wa hohom a ombefa utie me kasa mo me se aboa ye frere huritia meka huritia won watene kurase no munimo wo bi ye frere na huritia ne ho ye potopotopoto otimi hu sa anwegu ano aye no si ya no ahya anwegu ni but wo ba bia semene nsuo wo a semene ne ehwiama oba ebe visite enum nsuo ni bi saa na hohom so ba ebe no nsuo ni bi enti orofo a wo hwe me nua wotie me adwaye a ye dwa republic no ye ma obi foforo kwan se wo no ma na edware o ma fine ye ma obi foforo ekwan but hwade ekristofo ni ewiasefo eye nipa bi a ye suatra ne bathroom a odware no se hoho bi besra na wa makwan amane ko ne supporter ho na hoho ne de bi adware do de tawo apepa ne ho orofo esro wio ena soro da bokra ne amaye nkoye nim no enti onipa bi a wotie me hwade se wo bathroom wo public see a eye public bathroom a me pa hwade abeni tie me so obi adware me tam nti ya chem sem tam so obi adware ena wo kwa akodware a me pa ti ya ye nunum me se den nunum fagu hunsuo na fa nkyena bo kakra gum na gina mu fa dware o wi a okra etiw mu no ena nyama pɛ wo ho no entimi nkodi obi nsam na wo bɛkɔso aye ni patitru na wo wakɔso apagya enti na me kan se frodi fo akɔse antwi mentena wo to so bomode se wo bɛma nyama pa me share me di ba no wo bɛma na sombo emfa wo data nkɔhwɛ to kɛse wo de hwɛ to kɛse a wo wabrabo enyi enne Ghana fo ma na eyeto eyemunufu na enufu nso de anka ho asem Isaiah 66 verse 11 no wose na nunufu no wanyanyanse wanyanimbie no wanya faahode wanyanhyira but sabri hwade adwaye ho no oba bia kotwini nufu ase wawohoro baabi ene nsuo na tene
hwade ye de sayare ye de sayare di frodi for kwasentwi ya ba odua wudi dwa obi o se me koton ade ba bia woton ade ahom wo ho e se pam wo ye de adware ya chinsuo no bi ye de ya de kogu fam ye de gu fam a orofo onyame ma ne nsa so na wurade sunsuma ide ai kese se o public o bathroom se o public se ya me pa chawo wusi na woni se public wi twema no wo dware no me pa chawo obi tikura do timi gina dware ma wo hu no soro se se yem fa yare ma wonti pe abemmefe wudi adware na sifam abemmefe ni wa wie na gu on bo amana wo adware na chi four corners ni nyina na fa ne nkyene fa hye fam afa ogina mu dware a obi entimi fa yare mrewo yare bebre honam yare bebre ho a ya fa no adwayem ya fa adwayem so dia orofo medin ni Prophet Eric Antwi to bo ase na di machi na di attention TV achi na share na subscribe na me kan se orofo se me nya nsam ni se nyam sunsum no be kira aya na mani jempo se be kire bisa se ni pasen e kire na e kire kwa kire se orofo wonim nti ana nne amawo wakoso a enya problem oba bi wo ha hwade ofa yare ni fie dwaye fi se public toilet nkwa ne fa dwaye ye fa yare hwade ni nua ba no ko dware ye no honhom bi spirit bi ene ni dia hurisi na maka kire wo se don't forget se me ka kire wo se wo a public bathroom see wo tifi wo kotia ko hide na there you don't have a choice e hwa na obedware you don't have a choice e hwa na abede obedware nti wo dia be se wo kwati ni numu fa gu nsuo mu na fa nkyene abo kakra gum na fa ko dware wo ho wo hwie a me pa chew jini numu no wo ba be hwie wo nsuo gu no na wo yinu no ato agu me pa chew wo ho fi afa yenko yanim ma wo se ya chabe time kakra nti time kakra na me ye no eno na me pese me di wie ma ho hwade obi se odifo me de mene me maame ne me yere no ene me manko na tie adwaye wa ye dware me ba che oba no wo ne daban eno na ma bebere hyebra sesa e adwaye ene ma bebere hyebra den esesa sisika nyina wo nsam a hwade e adwaye chinsuo na wo hu no so na panka so bi ya no kosa oba fa gu plate ayen yusu da fa be sifita mi ensa fatum fa 30 pesos gum fa si ehwa ebre awia epie no me pa che sika nyina wo nsam fa wo seshe na wo huru wo nsam ohuro nsam sa na wasre se wonsam o sika nyina wonsam wo bobra na yeyi afa ohuro nsam afa wi me pa cha twema wonsam wo na wasan ye na wonsam awo na wasan ye na wonsam awo ye ne sa for 14 times pa cha obi ntimi nyi wonsam sika obi o se meso dai no ye jimi nsam sika ye chichiri ma jimi nsam sika pa cha bambo eben the public bathroom tie me se den the public bathroom can solve your problem baby o dware no o dware sika because Bible says or the sika jete na nwene yen nipa bia ye sika nipa bia den sika na ye sika udware wo ho a anwea na no nyankopon de nwene ebi na ye kofam be bia wo ho bia ebi o horo ho because ho aye fi ena wo se ne didi chance mo ye uhuru mu no sa na ye ko dware so ye uhuru ye nipa dua no ho na ye uhuru ho a ni pa wo mu ebi so firi nko because afia ba den aba ho orofo tie me obi se me kasa obi se papa na ade na wo kadwam wan kire me pa cho hwade obi a wo kosi store bia wo de container kosi fam no me pa cho etumi ni ahode na me kire wo me nkire agoro bi o etumi ni ahode na me kire me pa cho tie wo de container na si fam wo to blogger sa de si fam ebe de na sunsum no wade no o se ba bia waja pade ho na wakoma ye de ewo ba bia waja pade ho sise waja pade ho ba bia wakoma ye de ewo Bible say baby waja pade ho excuse me baby waja pade ho no wakoma so ye ewo ye mi sasa de no waja pade ho baby wakoma ku ho hwe common phone mami fa phone yin common phone we say o koto a look at the admire or admire phone no na mo moment phone be film sa bofo say ish phone we turn aboard because of them what to phone aboard nti e bofo mo ye we dey esew e di hwade odofo dware o dware wie ne nsuo no bi ka nsuo na be gu tank na o dey si ekire no me pa cho sabi afi baby a this stone ko si bie fam ho en to tai sansa Ghana for yesu atra do store na we si afi en tohwe wo kotenema en tohwe ahohom baby a wo ni container ni si ebi ahohom ni dan ni baby a wo ni container ko si no ebi ahohom no okoba eho na obetra gina home wo so the store ko si ho wo tonhwe a en to eye adwaye nso na wadware no kire ne se wo sunsum wo duru sen no na wa bie fam na de agu fam sa nansa the last day etos nansa no na de ntina bo aka ho ani odi aba na de ahye fam no wakata so o kata so dofo obi okita ni boni bia ba store ho anadwo a obeba na wo sunsum gina ho te se ne wakwa bi store wo gina ho
osuro ontimi nwuram me say eren osuro ontimi nwuram but onnim nimde enti obi say papa we so apa ti unimo nyina na ma me kire nyehwe say me so ankora nyehwe fa ne say eye bre o say me ka say me call off kakra afa sa maba eye bre na ni nyina mu no me ka say na me ho mfa me na me yare kakra ba nyame ado ma sorry me nanka obi yare obi poison me but me de adwaye chi ne sa yare no me de adwaye chi ene sa me ho yare me furu be pejaaye me de adwaye chi ene sa me ho yare orofo wo twenden wo twenden ne ame kan say aha ya attention tv ni dia me pa cho University Foundation e bo ma chi don na University Foundation bo ma chi don dia me pa cho pejaawo mu ne ma ho mo no so ka kire brade say obi ntimi ntiatia fa ho de da hwa de obi say ma ya adwuma saa me nya hwe me pa cho kopa binsa binsa ye de gobe ne ya nua ye no ne ya nua ye no wo ba adwaye ne tia ba bia ho no atechene ba da me pa cho pe ba bia ho e mere na dua binsi no na de adware ma wo hu nsuo me fa so dware ma wo hu nsuo me fa so after 3 days binsi ni fifi pe ba bia ho fifi na bete ho fa kosi container ne tia na ba bia wo ye de wo ya adwuma fa kosi akiri me pa cho binsi ne su nyina na adwuma na expand binsi ni sunyina na adwuma na expand binsi ni sunyina na adwuma na expand orofo na oti binsi di go me pa cho se wonnim bibi aya men condemn bibi o di machi na support me na se obi anu onyam etimi bie kwan ma obi kwa me pa cho se nna na me ho ye wahia ochena e bia wahia me mo a wonhwie sika ndi na me kan se koso di attention tv na make sure say ene pa bia wonyame ya hyehyɛ no wonso wonsa ebe ka bi na mo public mo mo dware public bathroom no serious we be say ahokyere na aka mo nti mo dware public bathroom ti ade aha tumi e wa ha me bia me tumi e wa ha opa frame se sia obi ato aduro ba ha na me ba betete na me de aka mefe ho na me de asra wo nipadua ho betɔ orofo wo hwɛ me say aha fam ha tumi e wa ha no se be ka se me kyerɛ wa on beju bi ko obi abu ni nsa aya ohoro de ba aya ya de bebe bia ko chochoro bebe me pa cho aya bebe bia ohoro de bebe aya o bebe bia ohoro de bebe aya odo fo mpe na apede frodi fa kwase ntwi na one me chat o frɛ me hwehwɛ bia me wo me pa cho obi se matena dwuma mu a nipa nyina pa me ho kɔ me bebe a odware be lokiti ho ede na asie atikyiri bia no mo hu nsuo asɔre tiawo orofo me din e the Prophet Eric Antwi me da for your God's Revelation Ministry ano atie me pa cho e brada nwumire ye mpaabo ya wada metena se orofo ma ho ahokeka na ma mo nsu manhwe me nko akeke ma mo nsu na bra echichiri chire ne echi se oburo nya be so betima fi sehwi be kwai abeto buro nya tare akomo abade ya orofo be mode na ma mo so ne ame kan se mekoso abawa ofiefi mu na wo tie na fa bo bi orofo onyame hira na onya okese me da se bye bye.